mo from say Asante wodom abusua no ada omo ye demonstration omo nsamna ne se uku apem ebeba enom demonstration ni nyina egina eye amanfo omo kasetia eye opem so e na afei Asanteman abusua Dormaahene wage ne de ewom aha eye Alan Media Ghana mesro so be share wa like wa comment nso ama afoforo enya bi a share abusua na chese no ada na Asante wodom uku apem beba omudi demonstration ni share so ye nyina be sham ye wonkofo bi on mo me Ghana fo so omuni Ghana anum se mo outside Ghana abusua omutimi na social media ni so di Asanteman ratem Otumfuor omutimi di Asantefo ateman kata no ena chese se ekoyi Asante wodom efasi omo so me demonstration esan se omo aka baako omo aka mienu ni etoso miensa ni ene omo anhwe di a ebeye tomamento abusua enunti eye na baafo brenya ai wono tuso ni panyi pa baako oka omo ho da omo anim ema sa demonstration etimi ekoso wadi nsem bi etu dwa na abusua eho eno mo ye mo demonstration mkoko pie mu ewo ye G runabout baby a eye okonfo anoche ne statue ni si na ho no mkoko gu nsa ebubo enua bi abusua sese wo ya blogger krampo na chese ayehu wo kasa ana wo ye opem so story na se wan hwe no anu tia na eduabo ni ebetimi enya ho eno mo kwobo Kevin Taylor Twini Jonas ena afei wahini David se bibisa sa ankofo na omo gam ye Ghana fo no makwakwatena outside omo sori na omo di Asanteman ra atem abusua omo biebie enuamas enen die ti a omo yes a demonstration no eye na baafo brenya de sansem we nyina atudwa yemonwram emra ya mutaya si enu so etima ya tase adwun se ye be sa nantie eye ekwan bi a Ghana ha enipa bi ana amanyofo e di Asante fa so se ye tuwe ye nya ngrafo ni asem ye ni krafo ni asem ye ni fatfo ni asem ye ni brufo ni asem ye ni obia ni asem efuso obia sori a Asante afi ko bi ko amesi se bi so ye de ye program Ghana anything yeah just o ma sorry edidi Asante atem ye didi se bi so champion atem no ye ni nye ho se bi so ye na namu bia ye bi ko
adu yeso atiatia sorry ye ma etita ko kire omo mo mu se de ma omo ye se bia ya kom no ye suro ye mo adu bra esem se ye kan ho ye woso ye ho a kire omo mo mu se ne uti Asanteman ma uti Ghana ha se wa brochire usu be di satin atem we di Asante for atem ene ye beto no na chese busha weni nsama na baafo brenya editu dwa etise ne de akwakọ yehu wo fa camera si wani na se wo be ya Asanteman story ana se Otumfuor asem anu ahwo anu kase isan se duabo no ebetimi adi 5 years 10 years afei ena ebe abenya nsunsanso ewo wo so eno ena eye Dormaahene nso so waje ne de ewo honom ebusua na baafo brenya echiremu se na ebuo ne tutu nyina edifiri eye Dormaahene wo ena deba esan se wono ena asori etie ye Asanteman ra Otumfuor ena wasa asori etie eye Asanteman ankasa na wonu okwa akọkiremu senk ye hwe a amamrem no Otumfuor ba betwa dwira yi no eye Dormaahene osagefo ajimabedo otosumienu ono ena nke bedware Otumfuor kra na nsusu esan se watu senti no wontumi wokiremu a eye Dormaahene ena hyase enei amanfo bi etimi de eye Asanteman ro opemso ena afei Asanteman enim ayefo obusua ensem de wabrusu bi pa yentie na baafo brenya emra Doma omo ya Asantefor Doma fo nya brofo Doma omo chini asumnya bibiti ombedi suntraso ha ena omo sa kodi tapaboma omfro nom kodi abesim emu nom twamu ekọ wamfie tomdu wamfie no nom so mpe baabi atan na wamfor kan se monko tan ye pen mu ha tituana Dormaahene fa one pem na pem mu ne chese one pem kese sabia so obekota mi chem betina mi chese wo de sabi uni oni asase asase Dormaahene so nyina ye one for dia emu na sabusu no na ntokwa ena fan ye se da bi ye do ye man eti entani akokuni enwu eti ebetu ehunu akota baabi any the friend Dormaahene ye do ye man ase no Dormaahene ma kire no ye do ye man Dormaahene dwa Asante kra ka Asante betwa dwai djuma die so obedi betwa Asante kra ona na obedi na ade nana e kan say odikai no le din ko mi afika kra ono Otumfuor pokwa na bo ne manhene na so nsoma ajakobi ahyaw ka tenidie bi wo emna so nsum kwa fe na nyifu bebre ko so ade ede ho be dom Asante ti doma onya buruni be sebe esi edoma ni sade osun takrache ya ho ya ena ye no na dwen se oni Asante ye pe Dormaahene yonko ni mamponhene Asante ni tes kadwa so mamponhene o te dwaso silver gold silver so na mamponhene tie dabe yin kwa na o yonko no na yonko ni kokofu sabi amanhina ewo no om na okrase no om afedi ebio eni ahanta ni dwe so person Asante ni yepe utim Asante ni yepe da bibia mu abasikam bibisa madwimi tempo nyina Asante ebusua na chese weni nsema na baafo brenya nso so editu dwa efa eye Dormaahene edie ne ho yeto aso ewo mu demonstration na ebusua demonstration no ekwaso na chese mpanyimfo bi a omudidi di animu de animu ni di nsem bi etu dwa mrantie emabunuma ba wa no edi tu dwa na ebusua omu kiremu kakram di tu dwa no omu kiremu a chese ye hwe Ghana anu se ya ohene bi ani wanu ma ne kase anane pomponso no ebeto eye Asanteman radio te krawe ne brawe nwoma so no abusua ohene bi ani wanu ma chese ne pomponso no ebedu ni nti se wo ye ohene se wo ye journalist se wo ye kwan enye wo anutia eye Asanteman radio a enye Asante ewo dom a ombo omsamra ne se ukun apem beba no enom demonstration no mo se wa no ebeti Asanteman ra opemso na abusua enye yesi bibi ankoka papa enye grade sanso so abusua yenti omumra yenso sonsem hunu so ma resem biem obi anya be manche obi okrom ha ohiri bi enso che Asantehene anu ohiri bi adi na no abetutu Asantehene asemu ahemfo abo Ghana ha muntiera mo hwe nso ya Asantefor ma
ya tete wo fie enti yan kasantia wo hene bida nanso sa wo yo hene na wa mu ho na wo sori ti Asanteman abeka setia Otumfuor a wo su abeka setia wo sa wo sori na wo sori ti Asanteman a wo sa wo hene no ba bia wo se bia no ya be sori etia wo ti ebusia okusum mo social media emrantia no maba mo social media mo sori a mo di Asante ya twia ma no na mo di atama no pa awia ani enumra mo di ha ba bia wo se biara sa wo Ghana wo America wo London wo Germany Asante mo hono Asante mo hono ya to nkra so bi sori ti Asanteman ya mo ne sani pakroni me kasa ba wie ya no Opia we journalists and some training biara obeka samati Asanteman no ka hunu se baby awutie ya beba ho baby awutie ya beba ho baby awuya tuma ya beba ho Sante kotoko hene onye obi abone onye obi assassin frinisam onye obi bibia one day we tun sa Ghana mai betum pound Ghana mai betanu tuma pa afra anu ti sa usore na usore ti Asante kotoko hene wodi wano wodi wadwene wodi wonsa wodi bibia wo bi asore ti Asante kotoko hene je Asanteman mabunu ni mrantie amrantie ni mabunu ni mabawa ya be sore ti awu san sabi Ghana ha ya kan ni patuntu wo Ghana ha ya 33 million no Asantefoɔ kwa ya 12 million eni pa 33 million wo Ghana ha no Asantefoɔ kwa ya 12 million anu ti sa wo sori eti ayeni a hweye sa wo kaseti Asanteni bia hweye sa wo de wano etutu Otumfuor asemu a hweye There Asante kotoko hene wode ne ho abafode ama Ghana man wo pa sumje wo pa adwuma pa ade ama Ghana se Ghana kwa hohiem na se yehude na sika ye pabusia Asante kotoko hene ana de na nimonyam akopa busia ade ma Ghana man anu ti akoba ne sai na de mo yan yewura Asante kotoko hene aya ne papa sai de mamu Musoria, Mamusa Dumano, I can some phone, I can Quasia some, I can't be some at the Saturday. Mama Sadian Channel, Mama Sadian Channel, Mama Sadian Channel, Mama Naya, Manaya, Samanaya, Mania Tania Mudia Santamano, Mania Tania Mudiko Hinua, Saint Isaiah Nasaya, Jamaican Sunya Manica. Mini Asanteman monyemeso Saudi sia yebencha Wudi sia yebencha Saudi sia yebencha Wudi sia yebencha Wuka Asanteni awakaye Wuka Otumfuor Wuka Asanteman Wuka Dormaahene-Asante social media you be remember obi se mo bi ngwa ne mo ko yatia ye de be so ma me papa di bonyam ye be se Ghana di bonyam enya de ko tete obi ani mo ye ko ma me ni amane ye nkasa ntia o hene bia ye pia ni bia ma wo hene ye sa sa ye wo so no wo pro do pata no wo se sa ni ye na bi ye di ko bia ani so bi obi so be ka se tia sa te ma wura obi so be ka se tia sa te obi so ya sa te ni be ko bia ani o se ye na je se bushia we ni sem bia omode etu dwa ewo honom na ehonom na eye apani ba ko no so di demonstration oda anu bi ene ehu be ma na utim se be ma tentene gramo ankasa utim se yes ono ye frɛ no eja wusu de gon ai wose ne nsam na ni jata ni nie ebushia wono so asene strong one eji ama chese ewiase afa na nyina ni titiriu ene Ghana fo bi ebushia omu ni anim si omu ama na na chese se sei ni de omu demonstration no
omo de bo Kevin Taylor ena afa Chini Jonas Dormaahene ena afa won bia omo wo Ghana anim say ya de bia omo fa camera si omo anima no omo sorry etia Asanteman ena afa Otumfuor say tutu ebusua yentie jatani nie emra yabo amamre akan ho obi am say kan ho ense mu damanfo aka afa Asante ho afa yewura ho eche ne yeye ya de say adome say abure enua yeye de Asantefor de kosa ya Asantefor ye kosa kadi ntokwa basen kan anyam kasa daruma ya pre ho ase enti wa de besi ne betwa odi se betwa ya hunu se sekan kura wani mu nso de ankatia obrani ya asundue ntia na sekan obi makami na animo sum Otumfuor ni bosum ne onyabo fa ne krasi yi what you say ya brafo ya tufa brafo second Otumfuor bufu me so wefu government kwan yanti atamfuru bako etu achi nwuma information no na so dia to bre omo kan ho a ye pusi ho Osemu besai kokogba akire mmabunu womu a ekasati Asanteman ne opento mame mu akonya nsantwefo wa ha ekọ akire mame mu akonya edikan na fasa akokogbo no fa afidi we ko bi asimen nyina ye mbodi wi asimen nyina ya Asantefor ko bi ni Asante Why ni Asante obia yes ni Asante apakosem da ho kwasi kokko ko osoro yen what you say and we want to see ya modi na so man ka so mu nyom ho ya gunsa ya kanche ya bodua ya bibia won so mo sha se ewu o mo sha se ewu seketa ko picture yes Epanyi si jai saye enyai saye jamani nka susu enyai manenka etiwe ne yensem bia Asante wodom ekuo no omode etu dwa enrada abra no omo ye omo demonstration esan se omo se omo nti ase enhwehwe ha emachesa amanfo emfa opimsuowura enim enya fom na omo de Asanteman so enim aye fom na esan se ye hwe Ghana hanum se nyina obi ani won ma na henie ebedru Asanteman esan se wono eneti the golden stool ne so ebusua ensem de ebi ekọ so mesro so we share wa like wa commenting so de amame ha Alan Media Ghana midin de akire broni medase